sure what you baby obi say me person me de me bunch no e bo we makum e problem any day e no pa any day tawanchi ye kuro bia ankatu ato na so sane me kan ye asumdie nti ni akasa no obi bakasa kasa dodo ntoponko enso eye se ye benya asumdie sin se kuro besei na pe e beto yie no na obi akuro ya bo obi animan mu a obedi no so ade I Xposed Gυns batch from members subscribe no be nso nya bi asema me kan minim se nkofo obi bedim baadwo bi ne menya adwen do ma hene asem ne ba be kan ai bi wasum wanchifo omose masa enya wo na ba beti ohena man you see there be am say obi wo ho ne ma o fa no se oni ade a ofuele conflict obi nso de nipa ekabom. Since Yeradoma Hene obeyed the president of Bono House of Chiefs, Bono has not known peace. I'm saying on authority. There's been divisions because baby of person they are the tunnel and yaho. When for Oma church or Muslim, the way of my Hene in it here. No mama Doma Hene warning. Now Munima says I Doma Hene the presidency no do House of Chiefs no on the 30th of September at Wecha, Nessie. No ma beto aba foforo to ni nyina atwetwa ba ye nkotie video ni ba me fire adechiman ani die mu a yasramo munya so mai kakra enda so eyankwadua na yefre adehibusua ene sofo ase yefre agisibusua ye de ensam ebetomanim bio yasramo anananom monka se oho ye ho afono ye kasa dodo nya sa na epe no asumdie ntia se wanchi butu pe ebi kaye dachi wo bedi ade na so ade hye asa hwan na di no so ade elunti ena mre bia ye kasa se be ya nipa beti asmase na kwansidie bia aba no ye beka no boko asumdie kwa so na ye nyina ya tena pefefe efri titi a dumankoma ba ade sofo ase efri nkwadua na efri ye na edi wanchi akonwa na nanom betena abon so no a omupie ye no ye chichiri kura efre no ahwene kokko no na efri de to no se efri se na nanom akonwa na ye teso no na ya ahwene na eda kokko popia nto ata Asanti shasia tra na kwaban mu ma ebi beso wanchi so enti ahne kokko yetu betena wanchi ha ya dagem ansan de e basoro ha wanchi abusua ye wa ahne kokko na e ho no na ye enso eni sen nananu mfiri bom mu no ebi kotena ba bia na sofo edi asie enti e pra mo sofo ase ebi kotena ba bia na dua bia ye fra no sisire eno na na ye fra no kokko nisuo no esie nti e pra mo sisire ase ba bia bi mo tena ye so na ekwadu wo manim enti e pra mo nkwadu ano ela bi su kwatena onyina ase nti e pra mo onyina ase ana koya kosi atia ase bokro ti wanchi apa no anase abusua na eya nso enya nwotwe so ti atiti amamra ye ni abusua e fra na hemfie yefiri ewo ye abusua mu anya abusua nso amabodin akire mu no na mom eba mre bi se akonwa no kwa ahia akwa no ne sen eduru ba bia na nankati akwasi a ofri nkwafri okore krachi samre no na sofo ase yefri ba ma ni ho ankwadua no yefri nsu ni ba ma samre na muso na jama kono ejinamu enti oba pani anu oho ye ohima na premata atuo na okokon no bia enye yie nienti a enye yie ni setete no na nanan mu di nnuro ye wosuma ni abosom a ye de kokon sebe oba kwa no okokubusu no a odifi aka sa suma no nti ye ne se ompe be ma obedi asananim ahoho bi beto aya sa amre no wanti de agi ahoho
enti en se nananom ahoho amaba ene mo ma be ma baako no ni adomani mu mayen asam no ni o asam no nyina ni apede ya anmose ya pa ya ma mo ma ho bio ene de kra o mo se o mo kon na di ade wanti ha entisa mo dia sabi impreduasa ye ka ya kra na agi mutumu enam se pa hoho nti mo kan se mu di biase anya hwe mo meka ya ho na abusua no nya miensa na mom efiri ha enkwa ha ba akofo anyi monebo mo dia mfie ba sa duonu asa duasa nie mo se ya pa bedi atu ya mo se ya sihene ya mo bia amane ne to onu wu ya masna sihene onu so masna sihene bio ada na mo pese obi je di ade anu bie sawanchi ekuro bia ankatu ato na so sane ameka ya pasumdie asumdie nti ne akasa no obi bakasa kasa dodo ntoponko enso eye se ebenya asumdie sin se kure besei na ape ebeto yie no na obi akro ya bo obi animan mu a obedi no so ade enti ya tietia ne tintini nyina ne se asam no eba ya no ya pasumdie kwa so do kwa asam dibia court na nanmo ntena si ni asam no nwie nka me de minimum ye di asam a ye tia fa nu no bia bodi nkuro ubo nkuro bia ne atotowa no ne apensem asam no mu na ne no kwa da ne ye di ato we di amanesa ye hu ya ne se ya fa kuntuna ase apagye obi se oni hene ya Gazette no se ne abrofo ka no na saadi asan ka ne meso metumi adi hene nko obi asoro obedi hene na nanu mo me anya ne sa mo me nka nokre na nakwa na ba bieda na akonwa ne nka so mo nka ho na mo ma kyere omo fa mo obi su ni bi omo nko afa ne sa enye sa akoba ne sa ne ba sa ne okonkura ne ye ne ebenya ako fi so ode hye adi moja ne prade bi asipan kuma wu hene adi ne moja eba afode ma asante ejuso hene di moja eba afode ma asante ye betua ye bi se ne nana asansu kofo no ye no ye nso ye betua ye bi saa nanso ansa na besie no ye bona nanom kokko ye bo Ghana mai kokko Ghana panimpo ye bom kokko se wanchi asem no hwe na mo fa no kran tu ba bieda na oye ne amesi wanchi no obi amfa ne santu obi so se asuma si ana bo wanchi mai na nanom medamasema no asi Nana matran konya ye kabli ye na ye mabuwa yen na yen kabli mayen sabe yo na ye japade a efri yensa no yensa beka na de awode na ade ene wotimi hwaseo ade anya wodi na ba wonsam a enam se anya wodi enti untimi hwaso yie nti nananom enye ye konwa mayen na yenso ye konwam ne ye hwaso yie ema wanchi mfantuma papa mfira efiri se wanchi ntuma patu yagu wanchi aba yere tumpata ahoho ena na yedi wanchi asechire ne sen enya amamre enya amanne na nya saa na nanam de to ho edi enti na abasa ka bi yeye no nananom monka bi maye wanchi mai Ghana mai monkomu aye na yasami ayreho enibre asifem se ye japade ye nsase ya hodo ye nuama hodo a ye betumi de ahwe wo man so amadaache abeso abapa amanchirimafo abeti bia die no abeda ne fonfa de ene de ton ne yeto ye besi dan ne yatenase ye nya asomdwie nananom mo beka bi maye na ye nya yasomdwie edamase
What will send your chance here? You see, your chance, and maybe I'm on here. There are times a whole war at me bem. Na ye pe ebia brane bi na di okon anima etim me fawo eno nkyere se wo ye de hye sen ade hye na omonka se omokrom ho no ai ye won bebre a se say ye fa ne say enkoa no na edi ekuro no so ade hye na kasa yira enti wo a wo pese ode akunwa mo bi ye study na besa wo se edi enti na ade we asia do my ayen ho se mimma yewu asante hene onsi hene wo bono enti obia sebe omoswe to ada Ashanti kingdom okona yewu autumfo epeja no se ye chusu foforo sa no ye sampa sa na siye wanchi bebre sa na siye sampa mpodie ene ode do my court because Gazette ese ode the National House of Chiefs near Gazette no on person here because sabe otumfo no kwaso atu na masa who gave you the right after all otu baby obi say me person me de me bunch no ebo we makum e problem any day eno no pa any day na nansi agbe na metie history bi until recently na ye ka Ashanti regional na bunu nyina ka Ashanti hu. People to go back and check. Go back and check. Na Ashanti region, camp bun nyina ka ho. And now me ya fanti confederation ebi mutimu. Enti ebi mo hon ma, they still see say they all allegiance what. They go this to that is their right. And you na baba kire ni hu. Wo do ma so what won se te wo mini problem. But omo maka na wo prevent you omo no so dey fa. Do ma here for. Efa. Unsani ekofo ni abre ye bo tuja adenti na one man ekofo de udi eto manum na yes support sa ade opo ye pani o ye ade du baabi ase ye menya biem wa ye ade du baabi ye wonya biem because ni awo ye no o be ya na ekofo aka ni ayesese ye ka na du wan so a yeso ye de ye beka because ahimye no ye wo the history of the chiefs and the ho uko tu fu anima obo history ni nyina acho me kai o se na bia me ka se me fi ahemfie ye na ba first na no tiase no du wa no e blind ba obo din ye otimi bo ba bia wo fifie na ofi no ade amudi ni niam nkunwa wo ho nyina obo kire wo that is wisdom sadie we ohia court to judge eti do ma he we say what come and say nkofo kwa say o chief justice so say there be justice awudi ni kra no it's in doubt we are not fully nkofo started to doubt you and that's what you're doing. Be careful. I Xposed GHFM members, but also subscribe, no be sunya be manuasi. Bye bye.